Ghana adishmama akoko abon yani krocha mansa ayehune santemotia obade adaroma ya sanso ede ehunu adechensroma anopa no sia abon ya madihye ni mu nyina ache emamu akwaba ede ba agiatumu kasafidie Ahenkan 93.3 FM ebutu omaikoko Ghana mwa na eye apuema demo achem abuabo mame ekuya afrakoma Batampa Studios ena yesi enkonya ene anopai ensama odua yensam trafo adaroma one more atna kwadwo apakasebode matintim diagu enkata eso ene yetimu enchiremu ensoso ede enam ensam ne die edoso pa na mom kanese ne so foma me se ene eye da efiada dwun bosome ne da toso pole du ensia afimpino ene aduonu miensa ensoso emuo na ensam no die obetie ewo eye wasumo ebi ene se eye ankane vivre mantamu tutrani di National Democratic Congress edi sabadoko no ensam no kase na ni abrepa ewo asen no fadehia no moso ade yo se aban no by election beba so no dimeka obeye putunyuma na waso wonse bi ka kire ma no pai obeti Sanso na sanfufuro mu a owura bia bubodin se sankwafo na wose ya chiwo mu gumu pa saban ne abre ewo galamse ne ko na adishmama wei ane nsem bia ka ho ana fisam yede eba besom won na yakwakoram ewo eye obi eman so aja sisi ade Nigeria man no anso munya mapanyin chaye etu omonsam de egusua na ebobba nya asem ketwa na Nigeria man panyin sam no kazai wajo bi dibre ede afini nsem eye hwanya na dieti ana ogin dibre fini nsem anopai yede bedan wo Ghana de shimam banana pay my fasida Emma Rich Drop Natural Mineral Water. Na sasuna kana chane so senya kopon eye adoma eye wochinechi eno eye da kwasiada jumbo spida to sudu nwotwe na Ahenkan 3.3 mabuba anu ya no medie hura na jeze Rebecca zua saze ya dwumade soko ede ba pa de ababeboa na wei eye japafo edantino ye pese ye bibi ne ye hye wonum animonyam enwoma ye de agu apono so kasebo twaguo ye benya brena ya chechirimo ede amawo Ghana de shemamba obetimi akire wadwen enana pay 0594841044 0594841044 YouTube ni Facebook so ye dem search Ahenkan 93.3 FM ni ya capital letter satro ya kase uduru ho no mahwegum ye bekan anapay ede amawo Ahenkan fo wote yankan eyeme afia ampofowa Mene original. Adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimukan. Afema yanshansam no asese. Ahenkan FM. Edem kuma wa Ghana mrahye bedwafie wonomanu dem. Ya ensama wudura wo mu kanyina dane sese no. Wonomo ka kira ban ne sa ban nya study papa woni djuma ahodura wodie mu. Titru any illegal mining galamse wasi wo betu asia daku every omanti aseman Ghana emu na minority fu asemu a wo mo kan so kiremu se wo mo te se chairman de ma inter ministerial committee on illegal mining Professor Kwabena Frempombo waten ye tata no ye jeje no na nuntu wo so anam so aka kira ban se nya de ahia ni se mama Special Prosecutor Ura Kisia Jabin Atata Professor Kwabena Frempombo wate dia ehia hono ye dia ehia ansa na dia fata enu ntimfiafia ho no na sampanifu ani afekire wo ho a wono muso amutu so sa ene no monye hu te dia wo ho na nkasa asam kase ne se galamse no empanifu bi a wa ba mu ena wo mutu ni fuka enu nti se ya mpesa nkofu yi na ya nhwehwe bibi amfa antia hye wo mani ase a ya tukrom anu ana galamse ni ko no akwada ne pandemic ebeche COVID-19 na nipa wogina mu kasa adema minority no ya ranking member ya kopie mu ewo mrahye bedwafi agina tukwa wono hwensase ene kwabretuo ansam hodo waka ho bie Dr. Abdul Rashid Purple na owura Rashid asemu a wogina minority fo na mu kan nyina dane se
emprempre ya kasa minority for the omani ko twira wi se hune santamo ehunu sani ya jojo oya professor Kwabena Frempong Obuate enu ti na hu abehia so mo beka nsem bi atira ban no na awura ni zigizaga mu ye Dr. Abdul Rashid Purple atwa ne nsem so biemu na wo kire mu se ya kasa Professor Frempong Obuate report no a wo kuruchegu ngrata so no adenti na special prosecutor amfrafra wamu obudin wamu na nipa no ode report ne ba bom ne atu ya ni ta asini so Dr. Abdul Rashid atwa ne nsam so biemu a na wo tesem se ya pese galamse no ye tu so sat se de nanado danko akufo ade ni dibre ne na kunwa to efom kura keka nsam bi fiafia ho no de a ene wo so mu tretrem investigation na wamu yam se wamu ye hwehwemu anansen so kura no owura baako ya declare the wanted no ewaso omu tretrem no mu tretrem dia na nia oman na kuma enipa egu ho wo mu nyina da eho beka wase ya pe aposifo se national security for the bin so ani omo amadwuma mu a yamma wo mu ensesa nkofo bi enfira ba mu mfo mu kwatwiri mu ya de omu kwatwiri mu an eno na be kire pefese abanwe na ni abre pasa galamse no obetu so esa wasi Jubilee House ko pie mu no mo enkofu bi di pie mu report ni mu another dan kwa kufa ne wo fa se gabi o kire da kon so na yesi wo prime minister su kro ma ye ni di bra bi sa wo ha na so papa na no odem pa gabi o kire da kon na papa e kire se yanchi ni ntumu afe enyo no nko a Director of Operations our His Excellency Nanado Dankwa Kufa Dr. Yakesiem Ora Lord Kwaminso ehwa ba behia se ya chi no atumu oniwanyafo Joseph Albert Kwam ono so hu bom mu kan nyame anu nti sankofo tchi ya wabom din na sa yase ya mfra wa mu na sa Professor Kwabena Frempong Obuate ne yekojojo ne dia na cha saban we ne special prosecutor no onim dia wo kire ewo na so ye ho papa ya waka se wa yabra shebedani a wogiram de madesha won wa central bato mpeso aso onimanyamfo Dr. Abdul Rashid Purple wo cheche mu se ya wodwere ho anwonte ase se empanifo e wo so mo bo Ghana ya fa ahodie ho ban ebo yensuwa ebo kwaye bretuo ebo obo ade ne paso ho ban no eya no won wase sankofo ya funtum fra wo mo atiagu mo na galamse ro mo mom ena edimu akoten edimu ntintiman enu ntibra so se abani tretrem na nkofo bo mo chichiwo mo gumo na ye pe ensem poma sibre. If government wants to demonstrate seriously in the fight against Galamsey, it must go beyond the arrest of Professor Frempong Obuate. It should go wider by ensuring the arrest of government and Jubilee appointees at the heart of government, which includes Mr. Gabi Ochiredako, the President's cousin, the Director of Operations, Mr. Lord Komi, including Honorable Joseph Albert Kwam, who have all been cited by the committee. It is our opinion that a public inquiry on the committee reports and damage to our forest reserves is necessary, especially with the now wider destruction of our lands and rivers by Galamsey operators. It is unthinkable that the state, including all its reserves, its lands, rivers, money, people, are left to an elected government to manage. And it turns out that the government itself is a key sponsor of the destruction and misuse of these resources. Nipa wutini nkayu kopiemu awabra shebedwafia agina tukwa wonom ana sha forest kwa bretu ane ensase so ya ranking member ya waka ho ebie wasanso ayamra shebedwani a wogiram de madesha wonom wa central abatuo mpeso aso onimonyamfo Dr. Abdul Rashid Purple na yeto no panosia Ahenkan Kasiebo no so akoyanim ewo eye ensanfoforo enso emu a eno so eya amanyasem na mu na yegina ankane efifiri mata mututrani edema National Democratic Congress adisi amanyuko no eye Owura Bernard Alote Jacobs wode nsama wodo ede atodwa asem no ekase wo kire mu se enchekura eya de se eye efifiri mata mu no mo
asen of abato mpesua so abato hyehyɛ bi bɛkɔ so wɔnom no akwasi broni sɛ by election ne nyina ne sɛ ɛyɛ wɔnom na hyɛ badwani ano ɔte akonya so owura James Jate Kwesan ɛyɛ mamra asua me yɛ ne to ase akonya ɛno ntia wɔse ahwɛ ne de abato hyehyɛ so sɛ de bɛyɛ a ɔmbɛyi anamsini foforo ɛde ama de hyɛ no mo asen of abato pesua so ɛba mmara hyɛ badwam dwumadie ne ntotoyɛ enso emu a na no ana tiasasɛm no ɛgazai ɛnam so bia ma yeso kopie mu asen of anye putu nyuma de aba na keka ne wo hwɛ ni mu sɛ odi bi bɛkɔ no mo paa sanse aban yɛ ɔte akuya so yi wo kyerɛ mu sɛ wo hwɛ na manyoko MPP na wɔnom ehia ɛyɛ saa asen of ama hyɛ badwafie akunya no paati ɛwɔ so yɛ na fam de bia no de ɛboa na ɛyɛ saa mu a oguso a wo boa ne kyerɛ mu sɛ kuro ba ko bi wɔ no ma ɛne ɔmode mfidie kɔ ɔnom so ɔmokɔ akɔyi ɔmokwan de ama wɔn mo ɔmode mfidie ne duruwa na kuromafo ne sɛ hene ne ha yɛnte asɛ ma monya kwa bia na moyɛ hwehwɛni mu sɛ ba election ba bɛkɔ so a na kyɛ sɛ mo sɛ mfidie de abɛgu yɛ kwa so sɛ mo ba bɛyi de ama yɛn enti kuromafo no ɛyɛ yɛ kyɛ sɛ ɔmo bɔ ntutu a pam ɛyɛ mfidie no so yɛ ɔmo sɛ mfiri wɔn mo na ɔma ama kwan ama dwumadie na wɔsɛ kɔ so no ankɔ so ɛno no owura Bernard Alote Jacob sɛ de to dwa ekyerem ɛsɛ saa suban na de hyɛ no mo asen of enkura hoto awudo bi ɛwɔ hɔ no no ɔmo da na die no wɔkyɛm sɛ nyɛ suban pa wɔso ɔmo tiri kura na ayeye na enei abato ba bɛkɔ so na aban ɛhyɛ ayɛ ɔmo kwan de ama wɔn mo ebi mo wɔmo to aba fe petepe nie ɛnya de sɛ ɔmo timi ɛde ɔmo ani kura hu mputu nyuma ba agumpo sei na mo de mo tra yeye ne yɛ sɛ abato bi ba bɛkɔ so ti aban ɛfa sɛ akonya no so ne wɔhwɛ aboa ma mukuro no sɛbsɛb mpreduasa wa ma mputu nyuma ba mu a mo sɛ mo mpɛ wɔse we nyina yɛ suban bɛn ana je so mo da na die no wɔse wɔno de ɔno ɔbɛka kyerɛ de hyɛ no mo asen of sɛ wɔn mo enyina ɔmunya butoyɛ mu na enesa aban ne ba no so mo kwan no ɔbɛyɛ ama wɔn mo a wɔn ma kwan no ɛnkɔ so emom sɛ abato ne duru wɔn na akɔ akɔto a sɛ aban no sɛbsɛb mpreduasa ɔdafɛda fɔ me boa na so wɔkyerɛ no nini miedo de sɛbsɛb kafra kyo nani ate pa edi sɛ ene aban bɛba na so ba bɛyɛ mputu nyuma na bɛpamo ɛyɛ sɛbio ɛyɛ wɔn mo di anim so ba bɛyɛ adwuma no na ɔmo adwuma no ɛnkɔ so pa deɛ wɔkyerɛm sɛ no wɔne ade hyɛ no mo asen no fa bato pesua so ɛnya adwene ne ɔmo nya adwene kyerɛ na mmom no ɛwɔ so ɔmo hwɛma dwumadi ahodo na akɔsoɔ abato ne bere edura wɔnom so ɛnanim sɛbsɛb predia so nia wɔse wɔnom ɛyɛ ɛbɛboa wɔnom ade hyɛ no mo wɔnom a enti sɛ suban no owura Bernard Alote Jacob kyerɛm sɛ ɛmoa political parties will be any propaganda winning but the propaganda going on there is getting dirtier on here now okodu dama or raise tension nefi maybe aye bibi oho one walk of from worker there LGBT in way in is yana gasa one work or war supporting them on us there ye 11 no way in parliament people shouldn't be discouraged. Say because of by-elections, the development projects are coming to the area. We should encourage it, but find a very nice way for them to vote for you. For people to be organized there, say, grade the river, more pinima grade than mbano grade the kwana. Then you are not seeking the welfare of the people. Because on the majority now, one go on them noza. Ebiana also won't be a development project. Why do you stop them? And the year before Republican, you see, by-election be aba. Political parties are about power be the Musubana no. I wear it the Mubano doing the Indian fossil. We a Ahenkan 15 Matam Mututinani Edema National Democratic Congress and this Amanu Krono Ura Bernard Alote Jacobs and Adishimama. Anope wono so de futu isem ekodi amade shomo asen no fabato empesua eso ya beko asane na ansari ya beko asane no ma yendi dwa na afi yento so rich drop natural mineral water eya budunsu a empatam ha se de unum binya bi bobo a eboa pa ma odada setena abrabo a wo bo no eko enkan pa anunti se wo beye program bi a ochina eya memenda yes weekend ni mu ano no program bi a eba bi a check se ensuo na mode be self no eya rich drop natural mineral water abuju nsuo ni bia say ya wedding engagement funerals edia ben yusubi tobi never self na wa beti dimpa yes dimpa yesen ahonya ensuo we ronom a wankasa tim say yes bibi e free ni pedua cleanse system ni mu kra ai echa duro
enu nti pebinom na emwa wo uton ensuo ewo wapampamu a ya check se ensuo ni bo no ne package ni kura nya nti obi wo kura hu ya na putting off ose me so be na ntwe ya gu hu mi hu ne saa no rich drop ukohia yen no ma ya check nsuo ni hu ye bu akura me se me feel se ensuo no rubber no eye resra na say moto ansa no manom mesrao ni nyina hu hia enu ti na rich drop natural mineral water ewo ho no uton wankofo to papa nti so to ahuduro mu munyina muntungu so na monton na mubenya sikapem sikapuduo sanse nkofo etopa enso ya mi kan nyame ayadom ewo yempatam ha se achem abo peace town ehwo no omoye no kopie mu akaso asipi nso eno de achichi no ho a omoye bi nso na yedie mu ese wo chemai ya nhwe ma ne nsai ti moma yenum yensu pai na emwa yen abo peace town no anape kohwe madam fu yo ese me busa ne di adamfu bi o town na tatwi ka white no so wode kwa ne so wo ba so wode kwa ne so wo ba so na chesankofo ayada nsuo no ti onso nyante ya start numbi na wa betimu de upenu bebre atua ya na wa frɛ number dia mam 0241666508 0241666508 ana 0555250872 0555250872 0555250872 na nempanifu atwetwe nkomo enso ya meka ho asemi Food and Drugs Authority FDA womaji atum se oye Rich Drop natural mineral water rich drop no always rich always pure na adishima Nyankopon ya doma da kwasi adadi anim ya wochena achi ya asem na meka no June boshmini da toso du enwotwe afimpino ne aduno miensa adishima japafo nyina da ponda enti yebehye wonum animonyam pa sade enafo de ne eba ye no wankasa odi nwa danse ese Ahenkan 3.3 FM yehweye ema eja yehye wonum animonyam kama sabe pe ne pese ye ma ejapa no mo ensoso enti Nyankopon adoma we no Ahenkan 3.3 FM ye ne Divine Victory Hospital ana aka abomu achese ye de se adwumaje we ede eba na adwumaje we ne yepese yehwe na yaja ajanom ncha esa adwumade a wonum yenti no yepese yehwe mapom den ede ma wonum enti we ni se ne bia prom de ato se obibia japafo de nyina wa akonya se wonum ba no mba hwe mapom den emu okwa wa abro mu ntua tekuntua sempoa na yade awodo na ne yehwe ni mu se ye ba hwe se bi wo yes bi mogya mu anase nipadua ni mu diabetes ka ho pressure ka ho hypertension ka ho malaria so ka ho ani nyina no ade a yehwe se yehwe na bi wo mogya mu a ni ahwe ye be mu aduro na afezo so no etimi enso aboa ma no matimi akonkan de ama pa timi pato se de nyina nim se Divine Victory Hospital so de ye de o ma ne de asem fidie de hwe yade e wo nipadua mu de wono mo ene kura ne fidie ni mu papa ti Nyankopon ya doma bomoten na sobra na ebehwehwe wo so woye unipadua mu ehwei na dwumadie no bekoso Ahenkan na 3.3 FM yabobo anu yadmi ya na dwumadie no enso ekoso yebutu achema aboabo enti anu wahye ne so enso ede amamete ajapa mo anya ajapa ya toaso kanembra sebedwani a wogiram de madesia wonom ewo asane manso akroso kane so kura na achemda ka ho 2020 ni musu papa yi ni tiko kwanten kro ejina sanke yanto ne so aba no mba ya MP ewo mpatam ha se so amfa onibonyafo yawo owusu buaten na ni abrepa na wo kasa asemu a wo kan nyina da ne se eya na ne kratete no ya na ne nsu mas ya de bread 20 Ghana ni bi simu twitwa ne nso ha etete ne science jese enyo we wonu mu ekoso wasade manso across district ni mu a wo hu aya ne ya pa se ye to no atwene ye na ne braso ye no afiri so na chese na chi agija aya ne ya papa ntina ko wa prasa ka 2020 obeba biem na nkaja ne asa ye no wa ba besiesie
na onimanyamfo asam a waka no wo kyerɛkyerɛ mu baaba mu sɛ ye wo project ahudro bi ewo asane hɔnom a na baako de da na koma so pa hɔ no wogya to hɔnom gya ho sika yɛmfa nya nyina to library project bi a ewo empatam ni mu meche constituency no emu wasi library ni de na kyese da na koma so pa sen company fu mo beba bagye akunya na tena so agye abosu ko banfo no enka wonom behwe ayeniye na so twa fechew onimonyamfo yawo owusu buwate wotre ensem bia ne bonjo so kra kire mu se achema sane he nana kakari apel frempon ono so ne na hemfo wama bom to pampers ni brazia yenti obi anyum de asimunti oye onimonyamfo George Kwame Aboagye MP oteso sese oluwa womunyina kekaka ho akomti apa ho se sika no a wode ma awamo no womu nhwe mfanwie na library ni yenti ensamfiri ho dia na je sasem no emu oya papa chance obi abesi na yie eya ne ya sanse asukunfo won patamu bebre no a esu so hia library nanso sese library sam na kwa something which is the enam nkofo bi a wo mabo mani atofiri me hu bibi a te say asane library me hu an ha me because me nim say sa library na eya anka schools e wa ha ene oman na akra no ebeboa ho ukwa brochira ayi ba bia ebi anka wisa bro no a friend na wisa omo wo library ka be post omo wo library na eno eboa ema emputu ba even kra library den ye library ayi abrofuche library kra ba bi o hankofo he da akodi nkomo o kokona omo nkomo aidi ana wa brebi no akwajo ahome wo ho ni nyina eboa na oman na ekoso enti mi hu sa library ya me ye ya me diskama asane ahemfo a omo atumi anu ba bi edu a means me free so no me kasa anya me ya mboa me nipa oba be di ma de blocks anegu no otwa bi ka ho eno ahyeche ni sa wo a obi a wasi block dan bia bi sa no o cast na wawie na wo boso no eno na ye kapa blocks de eze ne eno na efu kra bi so obi a wasi dan wasi block dan da enti ne ono wa no onye hwe nso eno na omo ka krom ha oluwa eze e friend no Kwame Aboagye eye ade a mehu a meka sen ha me ameboa go by now ka mawie di that me wo ho aka ewie Ahenkan FM. Etu oluwa ya si afra Kwame Aboagye hweye papa peche se hwe ne library de da na koma so pa. Nipa wuteni nkan aya kanemra sebedwani anu wogiram de madesha wonmo asane manso akroso abatompeso so satam no kra na achemu dan ka hu bia se papa wo bo adwuma pa. Wa hwɛ asane kakraka di oda kakraka ha ne ha ya media na je se ne wura ba ho de sense wo hwe no no time na achem da aka na ho na we ka no no obo adwuma na ba akopɛ ebinum ya kokwasa na je se ne nsu mu ti ankasa onimanyamfo ya owusu buaten wo sanso tu mu nchin se onimanyamfo oluwa na ya frɛ no Kwame Aboagye no wonyina yie papa na sese na mse ya adoso anya MPP for baye bibi project twotwo bua bia anya se publicity wo baye hu dede na ya bayo ni ya bayo yabo information centers so aha pictures ni atwitwa kra ne ya say ye bohu dawuro bohu dede o se hype ni ayeye project ahudra akekeke kansemu no wonhwe na wontu na ni tensi so kakra na ni panso yome na so no be sha mo boso obewi ndi we de zo ho ni mo no azu no o we block work no odi asisi so ndi se na ni abere so obeya ma wo na ni abere so obeya me hu ni se ono ne ma anya ono no ye no oka ana abaya ye no obi secondary schools de ewia Ghana nyina na mo refi se me school me ye me na me ye ayi deputy ranking member even in opposition so ano mo refi aban secondary school bia ni ho e wo Ghana hanmo a free education, free secondary education. Omso munya dormitory ana say dining hall ana bibi wom. No also no ye. Ono ankasa mi hu ba bia scan fa. Won fie nsu ni mi hu ba bia fa. For example, ukọ asubu azan ho. Me see school dan a che Ghana ha obi a wo so akọ dan ni mu no. Ubo say yes, we na ye school. Asubu say o ma ye hwan tantan. O si KG wo ho. Kore KG no. Me kolobi former Minister of Education Napo
say me na me be kono me be fi parliament na me ka che omo say Ghana schools enkoso KG na ye starting in term no na ma yenye enkoso nipa wuti ni kai Ghana de semamba waya kanimra sebedwani anu wojirem de madesha wono mo asane manso akroso ene achim da nyina 2020 kopre content cross nkope komra sebedwafie onibonyamfo yawo owusu buwate yati yeda na ase nti ozi your friend say you know oluwa na your friend kwame abuaje no oh okay yati alisema mama yemfa nko obi emanhwoi na afi yenhwe amanfo adwenkyere nso aba na yedu ko eye eja Nigeria man ni mu eye omaye no ewo eye abibiri man mu ya no mo eno eka abibiri atoye eye man mu na Nigeria man no boduru mu asisi am no gazai won man panyini eye Bola Tinubu na Tinubu eden sama odo de atodwa se me no gazai ne abere party se krodoma wo chemu se Nigeria man no ewo se keneke kedwane penso o man no timi fa ne ntoma pa enso efra na ekode nim pa ba ne mputu nyuma ma enu nti wo firi ase no ene wo hu se nipa asumasi ye de kata hye dwum de kankan prayer bata ne pe na watu no so sa ida so obeyi wakunya no obeyi otu ase akunya obeka jo se twu si nchen na hwe wo nsemu ana wo beji udibra kura de firi wo nsem empempe ameno ekasei opanya no no na eda o man no abedwakwa ya pa wonim so mo hwe na kata hye dwum de kankan prayer mu entu ase no some no kase open wajin de the finisem etiano a head of the country's anti-corruption agency omodia no mo friend say Economic and Financial Crimes Commission EFCC na no owura Abdul Rashid Bawa some no kase na so ye she owura Tinubu kire mu say one fan de bia nto wonom na eja enhwemu enkoso ewo ono eno ho esanse omu ni say yese wa abele de ne course aso ye wonom so onkoboa obi akwaboa me etuketa hye dwumde kankan proyas no afi ono ankasa de ne wagima eja wono so eye bie enti eno nam so bia magisiam no kasa de Nigeria man panyin kire mu se akora nyine ho nsinchen na enhwemu mapa enso so enkoso na omu chem se opanyi dibrei omo ehweye epa no de adwumade ehye ne nsa ewo afempi no ene aduonu baako enso emu 2021 ena omu chem se omo de eye asoye ne hye ne nsa se wonhwe no nkototo nioma emu ama nioma so etimi enko nanim na enso opanyi ne koye yese wo hwe eye ketaje dwemi kankan ne proye bia akokọ okoso a chese dia folofole na chese omu chem se ye kase kaja eye sika ene yebu konta ekaya America dollars no 2 million na chese afa ne siase a chese no empayfo kire mu se ye kaso obu konta no de namya no awura no afa no asi ha saa entisem no ekase na nam so biama ene owura Tinubu kire mu se ene sa de owura Bawa Abdul Rashid ofa de dibia no emfa to odomo na afia nhwe ne isem ne mu na ekoba se ja ne hu sai na se so ne hu ni asem a na so no a owura Bola Tinubu no hwe na obetimi san so amana to aso a wode dibia de ama so ntimi to aso so ne mbo adwuma biem a ya no apɛ bia amana asi na chese no sem enso eno no na ochem se nam so magisi a se o hwe Nigeria bakita hye dwumde kankan ne proye pa yase ewiase ama nyina no ye kanya nyina de agunsane ani na eja ya toto ne oma hwe ma wuyi aman makoma wo ha ene aduowotwe 180 edisuo no ma Nigeria for men di ba bi kura ne yaso wedi o kitase ni Nigeria kura no na chese obedi bese wo ha ene aduonum 150 eno mbeto so na chese kitase dwumde kankan de proye no adokoro wonum pa a chese enya asem ketuatu mu chemse we yanhwemu a Transparency International Perception of Corruption Index wanum ya chese wo so de ababeto montre so a wanum kire mu se Nigeria se uyi aman makoma ha ne aduowotwe edisuo no aman kitase dwumde kankan proye ewo mu pa wanum to so ha ene aduonum a chese no so nsem ede enso ababeto montre so a anope yam waso atitisi ade owura Abdul Rashid Bawa wonye opanyina ono na etua Nigeria for no Economic and Financial Crimes Commission no anu ebiem ya twena sensen te wonsem enso so eno no apo yensa ntrani krofo wo pam wo nya asem ketwa
you say wante say oh we wabokro no yenya pai wa wi o say sorry ko on pass bia saa na wose ye no ntese ya no mufo ye so mo nkokora na ye se mo na muhu so ogba adwuma me de ogba adwuma ma me no on de obepam Ebusia aha ene de anapa no nsia Ahenkan Kasiebo no ebesie